ejabo ejano enya baba bedu ene tarawa media yenyina ye de ne kire mu ewo achim oda ene ne empotamu na eyede ade ene de yen ekopie ho na komoagunso ade wano atum na anu adansia mudie ya ekoso no na ede ensem ana omoka efa de ekoso ewo Niger no eho anwumre yi ensem no pi ene ka ho anwumre yi yesin kunwa yede ebre wo se anwumre no nsia brem kase ewo Sompa television eno achi Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ene miaye pi ya ye nuanom Sompa 98.9 omonso so efa abusua ya famina na kwabana kese ye sha sam no ase a na ye kɔ ebere bi atwamu na wakasa edema NDC amanyoko no ewo Tanonof ne din ene owura yaw ansa wɔn na wɔne nsɛm trɔfo edi nkɔmɔ ana wɔtre sɛ NPP abanya na adodankwa akufo adodi anim no wodwere ba bia ensisi so enam sɛn sɛ emabunu aban ba wo dwananum dwade woni hɔde sɛ wonya ba ya yetisika so kom de yen wodum sɛ yebedidi no na akoye nsɛm bebre emabunu bet kakra mabunu twanso a na adodankwa akufo ado sɛ wasade eto ato so opani sɛ wodwere ho ba bia entiase anya dwuma biwura ya wasa Sompa TV so na radio asomdwe nkan opani kase enkan onso ene wadwuma efo nyina na wapo mu te sɛn ala dom me ho den papa wo kire sɛ NPP aban wo dwere no ho ba bia a wonte ase efa bet 10% a udi a wote no ho wada ma sa na waka no mpacho sa pepe unchire mu ne sɛ mpacho we dia mamemfa akonya kese a Sompa mo dia mame na anwumre yi na menchia motiefo nyina ne madwuma pa mo bobode ade boa Ghana empuntuo ne nkyekere opanyin kase sɛ wo hwɛ asɛm yi da pono so a me de to eye nsɛmtwerɛfo ene Ghanafoɔ animu a na ya de a akoye sɛ aban we ya na Dankwa Akufo-Addo ene Alhaji Muhammadu Bawumia dano no akoye se eye kotobi kuma ana se waton o kala TV na black and white na wonsaka se de panyimfo be se ye kodi ubeko bebi so na eto sa pepepepepe na aka akoye ama Ghana mabunu eni mutimamufu ahu se eya de aban we ni ye ni yi na ne tirimo den papa de tiene se ye de bet we ho asem ko oja aboa so mrantie ni mabunu de bu o mo ho a because of adwuma ni ho na odi to ya to so a yan hwedi ankasa na Dankwa Akufo-Addo de Ghana fo afa so woto ho eto a wagine kurodua we mu aban bia ni ho a wage to sene aban we da eziebusi e ho se eto no so mfa so sen na Ghana fo nya sam na Dankwa Akufo-Addo beja banwe waka kire se obe move from taxation to production eno kire se eto de nya de se ode ba be ye eye na dwumadie nemom ade de mfaso de ne adwuma bebo maburu no eno no obeye e man running mate then na wale vice president ya woda economic team na ano e kan say taxation is a lazy man approach eno ne nkire mu ni say aban bia wade to agye be na adwuma bia na say we ni hafo den na afa de e to agye ababa mini yekrom ha waka kire say yeti sika wo kromu a enso aye mobo ye mu se sa mra na no wakasa asem no ene nne tambe ne aye mobo wo se tax no emrantie no aya akwadwo omunya hwe na omo twa bet won so na wama omo eye lances ana se waso bet fo na sene sa omo nyi dwuma so na on pese mrantie ne be ye ene yi fi hwai na ye kiri kokwa edi ma nani adan ena de adwuma enya amrante ye mbo no wo je ho 10% na wo je 10% no so kwampo de na wo de ba beyo eno ne ade a maburu na hu se eye kotoma me ho to agudie na aban wei ene eye Ghana for edie ebosia so obobo ne kromu ha no unprecedented ebi si mamu hada since osaje for Dr. Kwame Nkrumah pension Ghana ka na 20 billion enne ye deka over 600 billion Ghana cedis wo sa je sa to we aban we three more din to the sense say we yourself for na nyina covid ade ba bia Ghana nko the only country ye tia eye covid levy of 1% of every commodity obeto aden enne covid ade ni ho den na ye sa tia eye
1% of COVID levy. Offer ya say abano dia to just say o pesika bo man ho bra. Adentina NDC as a party montena se wo sa akwan no so. Se sika na wo pe ana. Sika ne ye pe na so se de mpanyifo ka no. Ye se aboa no ko adidi na omoma ya yemye bi nka ho. Yemu se ye ho se eye eto dodo a yage ne kurodua mu ha no. Emfaso ben na yenya afiri so. Die ne ye de ene sika ne nyina ye Bank of Ghana so ye. Sika bi ani ho. Na mom sika nso wo sa ban wei appointees and on mpanyifo no omo betimi abo Ghana bosia Sompa ayeden ama yetimi e dia abomrai fesika akwoje IMF ene dia ayira o Bank of Ghana over 100% yakobo bosia eye 30 billion wabo ka eye 60 billion na ne okoye de na die ntimi yensa ma okwan emma yemfa esanye sa to wi esika wo hampa ade na wo fasika ne yempuntunyuma yenima ban ya twomeye John Dramani Mama, His Excellency, no down on. Okwaje bosia ana wonya sika wo kyerɛ sɛ media ye wei obi ani aban we mi busa Ghana timamufo sɛ dia na sika bebrebe wo de ayo na yensa ma wonye to a wo ye den ogie ye kase sɛ BBC a aban a woda ɔban na no wona wo ye bibi ma timamufo ho he ha wo mo na mo aban we de wo de adeso na eso ne manfo so eye yi levy out there ko ye wo so ko yi levy ana wo ji yi levy a onko eye IMF ye nko wo se wo je COVID levy aban bia ni COVID levy wo wi ase we onko awo je ti to be na be so wo je na se yan fi tesu kokko ankyra bonya be kakra no oyire ana se be ma wakọ homa ade babo oyire kwa no obaba beje ho to ma ya na wase ye nua be ma yawo ansa former communication officer Tano North edema NDC amanyoko no na ode sansem we atudwai ye kwya nimu ensam foforom na ye giramu Kumase haya afutuo akwama emabunu se nyame ye wadom na uwie suku a na no nkyere sa aban emma wadwuma nyaye a etenase na fa wonsa hye odamiri fam efri se ebra wo ko suku a teacher ni ana kyerɛkyerɛ ni gyina wani mu a wo kyerɛ wade no wama wadwen ani nyansa ani suahunu a ubotimi ade aba wo bra na afei ade abiom se ene wo bi wie university wo bi wie henefa na wo twɛn se aban no bema na adwuma aye nti sa aban no ma na adwuma anye ya na woda so te ho na ne tiri ho nyina ye fita Prophet Eric Kwabra bafo awua ana yesofo pani adema asafo yi na asɛm a wɔka nyina no ɛyɛ tietietie Global Church of Grace asafo yɛ wa kyerɛmade ma yɛnkɔ sɔfo pani hɔ na ne nsɛm no yɛntie mu yi papa Sompa TV so ne Awurade asomdwe nka ho enka ho so nyame ma papa na ɛgya na dom ɔde akyɛ yɛn na wo nso ye na da ro ma on dey cry ɛda nyame ase on nim di enim on nim di ebeba o kwa wa dress o ti radio so a TV so a wo ka say wa na address share watade ba bedu fi wa na abewura nyame nenim si wono ade ache yi asida ne de man ɛda nyame ase ɛgya na dom ɔde akyɛ yɛn pa wara roma wafutu a wodi ama maburu no ane yɛpɛ se yɛtimu yie pa kwabna ti obi enti ni asema American oba bi a wo wi asen kasa wo ajapade ema adwini nyina nso sɛ de wo majapade ne de sɛ de nyame bɔ ya wo majapade eta wo mane mu no but ehwe hu ni sɛ oba bi a obɛbɔ bra wo wi ase no sɛ school na akɔ ayere ho kɔ ni sɛ adwuma na wusua iruhusua ni obi papa wo ska bebre but abusua beti beti kimsta atinti mo musa ade ajapade le pu mu nsem ba se okoku ene wonya wadwuma bi na ya bosome oye oba abusua maji akatua no emfiri sebe ohoda wadi keshi na aboa wadwuma wo hwe na mo nya sa sika no de ema bebre ebre wiase obise na japade baba bia me kase sebe abrantie a mesiso anase me ya baba wa na mesiso ena me ye oba ena be me be wale me owa me di ko pie no wode nadafo bia ba fie wode nadafo no ba fie no se nadafo no wode ne ba fie no ene mada pen ana amade ti ni pen
se be man nya nsafo no obo me kunu amane a eda na me kunu do me 100% so beti ti me kaka kire mabunu no obia pe bibi ye mesra mo papa afema betimaka me ma Facebook me ma ba bi abai empelifo o mo de o me mu ti lo ma frɛ mu ti afutu amde ma mu no ya ma le sanye kuma wa go sukuru afa bibi ye ke ti afa ko je apa wa de nya o sa ro bia ne se se o de wa japade e beto ko ho ada ade abo mo ma so enye kunkum me be tani e ku obi ato ha be tani e ku obi ato ha e sika obi bi 50 million fi tena won so obi mu da ba yi na hu ye juma 50 million obi nya more than that Islam Ghana the economy mini bibia make a chiro bibia ma na make a san chire me ma ka san chire ma enye ma no for mo san nya atuma pray for me o kwaje wayo afu wani se be ma no o kwacha me wayo anase o kwacha me obi wodi bibi fu wani ma ka chief e ko pe be ma na ni mo wie ye mesremo na bunu school na akwa akonwie adwuma na wo ya ageniye ewiase obi ni mo brempon ahyase ba ni nyina ne se afem ni nyina wieye no se so awurade unya nkopom de gine marakams sofu sofu wadaro ma membrem kaka se ade ba ko a abaye common e wo wiase ne se obia pese onya sika sofu twro no mu no saa nete ana se ye na ye pre ye ho aya ade bi se obia pese ye fe ne se wo ye odefo na nya bible na kan o se nyame mo bi di hia o mo bi di obia na nka de be bias sidem se u be nya sika pa u nyale de ho ewiase abe nyina u nware da ti se obewu a blood one Onyonso. What wanted the show? Unyali the whole. Oko yesi oni ye. Yabe mo yeska pa ba unyali the whole. Uyasi abe unyali da. Na display the unyali. Esrem. Yenya. Muntie. Sikenya. Yenya. Niempe. Comme la question où tu veux voir au bris, ou au bras obi, et catch au prix. So only men may catch what you will do a patient who interview no bobra at the amobi. Yeah, so for a year will be cement when I say. Well, business a what for CB. Oh, man, came in on crew, bitty to talk and car, I was station what the abobra. At the American. You go 10 million in your scar. 5 million your scar. Uko okuro blam be pese me aduma sita pa o man 5 million betum dia mekina anka den sabe ko na no de bia no ohira o bobra de amobu god that time obeto say sita no ubetum mama provide no by na get sa ba yo ma den say omu pebere Sompa FM unya be man ne da waje ni 2 million waje ni 3 million okọ ba we leave the be man de ama na wiye Mame, so pay 50 million, I think for the sour top. Now, Nigeria, Niba, so okay, a back mobium on the atom, baby on if I could about 5 for the diapu. It's a million ma, won't say your member, Yamini Shira. But in that okay, Psalm 25. Test America, Psalm 25. When you be a wood team, some pipe and say, do actually. He test me, okay, Psalm 25. Verse number 12. So nipa bia wo sura awade no obekire ne pan ya honkaso won sura nyame lead your life isramo montum bu ewu aga si wo ni ade nyina iska ni bre fa won saye aduma bag kura anwene susha kura akosia wo ye sprayer oba wo ye sprayer na na oba bi debate oba e tax kosia obenya de obedi debo waja pade no na awiye no di nyame enenim ebi na wo fi taxi no wo di trotro na wo asu adwuma no wo wiye ehira so for ensam ni mu ada ho pa erade ntina ni mu nkyere wanwumre so for
Ami nhyira. Onhyira mo. Sompa FM fo panifo nyina ye nhyira. Ami. Na de pani a adwuma no hye ne sa so wo tie mi a ne nkwa so. Ami. Sɛde kwamla kɛse deɛ nyɛ na bɛyɛ adwuma yi minimu dadaada ɛna wo mfrɛ sɔfo bi akeke ɛne nsɛm a maka bi srɛ mo obi etie mi a wohwɛ ne yie sikani brɛ ɛde wu afa bi akɔ ne bo ma mo mpra brabɔ no sɛ Ghana ayɛ den ti kɔ yɛ deɛ ni kwa sɛ wofa yɛmpɛ ne mfom gu so toto no ɛmere pɛ mu no onyame bɛhyɛ ne ho ne manya ɛna bi nhyira mo ɔmpagya mo ɔte ne mu nkyerɛ mo ɛbonyame agya ɔba na no nkonkodi magyerefo nyinaa mom ka sɛ amen wɔyɛ sɔfopani ɛde ma Global Church of Grace yɛ a ɛwɔ Kumase akyerɛmade Prophet Eric Kwabena Bafoɔ awua ana yɛte ne nkan abusua yɛkɔ Bono FM na nea yɛateɛ firi Bono FM no ɛnyɛ adeɛ mu ɔdɛ koraa o ewiase obi kura bi ɔmpɛ obi pɛ bi na nso so wonya ɛne sɛn yɛkɔ Bono FM a nkran kwanta ɛne ne mpɔtamu na yɛgyina adehyɛ yɛ wɔ nkran kwanta ahumani so adeɛ paa ne nyinaa kyerɛ sɛ yawo akɔda fɛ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  ɛne yakɔ gya no ato ayaresabea ni mu sɛ hwan na ɛmɛfa o sɛ administrator na ɛmɛfa o sɛ bia security wɔ hɔ na ɛmɛfa o sɛ hwan na ɛmɛfa o na asɛm no empanifo gusu ya wo mo hwehwe nipa no tenten na ye pese ye ne honorable Isifu Basoma won na ye Asurupi East assembly member edin komo ne yebusa ne se ne ye yate e wo Kumase Sompa TV ne ye branches nya ne ye yate no asam no sayan kasa ana emu komo esitie efri se sade asam no sitie no e yade se e hadwen obia ebusa se na ene ya obi epe awo yi ene ya obi dampai bobia ya wo pe awo sugu awurade so yi na edie pa ne besie ya kire so obi bewu akoda kama na wa kire no e wo polythene bag mu moja e prama akoda nanim na yakoto na to atwene Honorable Isifu Basoma mema wadwo nwumre yo Sompa TV so ni mejo so menia na wapom te san Honorable wadi ya che yele nyame ase papa efiri se yete sa asem de ane da nyina no ye bo wo promano agye so na woni edi nkomo efa de ekoso no daroma ne ye yate ne Kumase no sa na tie se obi awo ne ba koto na twene hospital bi animu sa na tie yo menia me da se bebre me tie tie fo mo tie ni me menia me da se bebre sa na tie but me ati fo pattern kata de afa ya sa na tie na no kuda anopa na minya ko se na district hospital hono enti mi ko duru hono ma na nante bi be ya djuma ho ni si children ho ko bi pa hono enti ya isi ya nante no ya capital police se ni ya ye side na amkudu anopa na no mo se meja bi pa no hono enti no mo fi se bi na be wi appoint bi abekunu hono enti ya we have one who the politics this is for you could do politics ya akola mo cheche da politics no mo akola mo fe so ba fe so kama pa oba bi awono de na be politics mama na wi esin na ra ho family na wadaroma eba no se ne kese obia ehwe wo se wo waboa woni aprosifo be carbon matima hunu nipa wo yes Honorable mo hwehwe mu no ma hunu nipa kro up to now you hunu nipa kro na odi sanya mbrasha no akoye hospital ni musa no ene se eba se doctors mpanifo no be hwehwe ho no mu abusa bia obi na atam ne ba beto ho ana yeah bana sa no ye ne administrator no ne let's go over in our rounds police for buy it welfare for buy we in our rounds for say man o mo ye no obi kofi a waja ne ba na so obi wo ne ba ne nka no ho to he ho ma wo ni na obi abada ho toma atom for so buy ye no so no obi a wo ho no mo a she AC ye it is na near hospital no ni pa na the FV nti sesei no de na moaye sesei moaye den ife ya na de ba na sa no da be na police for ma ko na de abofa ko tie no na ka hwehwe mu ke bo na no mo de bi ya she police for nsa e bi ya police for na e ta mo hwehwe mu mai ne especially ka ko hi sa na brasa no
no approach for that 2 weeks na no so mo bet 2 weeks tab no so no man te hwe ahuli papolia na no be ya mamre afasa boni address no one abo saa de we mo hu bi saa pen say ye do obi akoto hospital ni mu saa mo hu bi saa pen na de na be ma obi be ya saa nso ya obi da na ni pakọ na akwa no kwa wu be 7 years ni na akwa na ni pa chi akwa no ho ade ko pe ni ati ba ya ni ba ko na no nti ni ka se kwa no ti asepra ya hu ni ma me be fi but we die pa no ye na akwa no we e she policy no ona boma ema na wase koso a wada roma de besi bia na wama ya so ate wae so mpa tv da se pa ona bo ye ni se me da wase de yo ya min shiramo ona bo ya ye ne kasa ye wono se wodi wani kire mu a ewo asurupi east ye wo bono mantam kan kwanta ne mpotamu wono na ye assembly member ewo honum na enne sompa adwumayefo nyinada ye de ye ne kire mu ewo achem oda na achem oda ye koyere nyina no ye di kan akire mu di akire mu di entia adwumayefo nyina ye nuanom sompa 90.7 ebai sompa 98.9 omususu ebai enu achi adwumayefo ye won kran ebai ena sompa 93.1 fm omuso ka ho sompa tv adwumayefo nyina eka ho omanhene de odubo achi edi omanim omono asamoa oforusio bema ene abusuane nyina eka ho koya ne nyina no eyese ye nua ba ohene ni adazoa ne maame ebra wakaw ekura anase waka nkyene eguye no enura ana oyi ye maame nti adwumayefo no de me ne wokasai ye nyina ye wo ehonomu a tese kakra bi na akafie ha sei ye maame oba pani Elizabeth ohene wa Nash ena dodo na eta efre no bra otiase na dodo na frɛ no akosua Gladys na ye pese ye din koma kakra ne hwɛ sɛde ɛhɔ nsɛm no esi ɛteɛ na yenua bɛma oforusuo aboagye ne ntiri fosuo ana ye pese ye hwɛ na ye no edin koma ne yebusa sɛ ya nkasa no sɛn ana ɛhɔ esi teɛ ɔma wie na ɛnɛ ɛbra adwumayefo no ebeduru hɔnom no na ɛsɛwani ɛnsa ka kyerɛ kura obia agitwi agitrada ɛba bɛhwɛ sɛn kura na sompafo yɛ ba na yɛ ba bɛhwɛ sɛ deɛ yɛsia ka no emu asɛm ɛte sɛn nti mo a mo hwɛ TV no so no ɛne mo a mo hwɛ ɛwɔ Facebook live no so no wobɛhunu sɛ ampa adwumayefo ɔhenyere ɛna te hɔ no sanso na ɔmono asamoa na afra ne ntoma wɔkorɔ no ɔmanhene yɛ ɔduboakye odifo Paul ɛne abusuafo nyina ka kyerɛ obinum minister IBJ oforusuo bɛma nom ɛne abusuafo nyina kosua somoa Libia Boga of Mami Prema ne ɛdɔm ne nyina akopie mu ɛwɔ achem ɛda na yɛhwɛ sɛnka yɛbenya yɛnua bɛma oforusuo bɛma nanka watimi ne yɛdin kɔmɔ kakra ne yɛhwɛ sɛdeɛ ɛhɔ nsɛm no esi ɛteɛ oforusuo enya maye deɛ yɛbɛkɔ yanimu ɛwɔ ensam foforɔ emu abusuani akoso ɛwɔ Niger no enya de a emu ɔde ewiase nyina obia ɛka ho asɛm sɛ nanti ɛdeɛ pa na ɛkoso ɛwɔ Niger wohwɛ abibima yɛ atwa yɛ ho ahyia ne wɔne a wɔka French kasa no bi no a ɔmaso yɛ hyenansɛi pa na deɛ mamanfo kora ho adwiri wɔn kɛse ɛne sɛ wokɔ Niger ese no a wɔne a ne watwa ɔmampani no ho ahyia ɛbɔ ne kyidɔm sɛ bambɔfoɔ no ɔmo na aka bɔ mu a ɔmanwene adere ɔmampani no saa Mohammed ya ɔmadere ne saa no na ɛba saa no aban ɛne mpanifo bi ato kɛse a obia ɛde nano atom na komoko nso ɛde wɔn no atom na komoko krataa ya wɔn de aba no ɛyɛ ade a wɔn nso kyerɛ sɛ nokora nyame anim nie de akɔsoɔ no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛhadwen na wɔn asɛm a wɔn ka nyinaa no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na yɛdi nkɔmɔ yie paa na yɛte wɔn nsɛm a wɔn ka no ase efiri sɛ wɔn de krataa ba abɔnten mo bɛka ne mo ahyɛ ne nso a na wɔtwe a yɛfiri mu a yɛbɛsi mu yɛn no ECOWAS mpanifoɔ ahyia yɛ akyerɛ sɛ wɔn asi gyina sɛ Niger no deɛ kwaa na wɔsɛ yɛde asraafoɔ no kɔ na komako kyerɛ sɛ asɛm no ɛnyɛ ne ka no ma yɛne yɛwura Mohammed ɛni nkɔmɔ kakra Mohammed salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Minu na wapɔ mu te sɛn nyame adumo ɛda Allah se papa Mohammed wo na woyɛ chairman ɛde komok na mo kyerɛ sɛ ne akɔsoɔ ne nanu nhyiamudeɛ na ɛkɔ so no mo te nneɛma bi ase a ɛnyɛ yie wada wo ma yɛpɛ sɛ yɛte mo krata yɛ a mo de ba bɔnten ase yie paa
That's it. But correction, you and I'm here president. I'm here chairman for Media and PR Research Committee of Common. Yo, yeah, that's it, Mohammed. Now back to the question. Nearby, and it's you need to send your ECOWAS. Epese enye nhihye ediko Niger honomo. Then I say about people aba in a way that we are all not happy about, because the whole world, Africa not an exception. Democracy is the best form of government. It was so obia and person. And Sabani said, yeah, and yeah, but all the same, we are not too sure. Say, the solution lies in mobilizing troops, Mfanko Niger, na Mfanko and the military junta. The reason is, number one, we share nearby for a Niger. Say, according to the report, now, when we're talking about governance, whether locally or internationally, the motivation, first and foremost, any say, or say, young citizens who buy, that is to protect the interests of the people who put us there as leaders. Sadia, Nasa Ecuador, and our ECOWAS standby force, Nubeko Niger, Akokudia, they cannot assure us that innocent people's life will not be lost. And it's a very worrying development. And now, it's not the best option, say. They will have to explore military intervention. Because I don't know, emphasis and Papa Ember. Because it is a tried knowledge across the world, say, two wrongs do not make a right. And we share, yes, Ghana had here. Yes, you see the soldier for aircraft of ECOWAS standby force. And also, because I don't know, any idea, the Asampapa Bebagan, Burkina Faso, Malia, almost support to Niger, na the Ghana, your border, and in Burkina Faso. Na say the whole the camp ECOWAS who aircraft of Nigeria. That say we are creating enmity between ourselves and Burkina Faso, and we all know the insecurity situation that is so rife in Burkina Faso as we speak. The insurgency, the terrorism, and all that around the Sahel region, it is very, very rampant. That's the spillover as a result of our involvement in something that is not too pleasant to the people of Burkina Faso now. That's a spillover into Ghana. Are we capable of dealing with the problem? And I will share the secret here. Economically, it is not wise, especially in this time. We're struggling with our economy, and the indices are not in the best of shape. And these are the three reasons. Mohammed na obi nso ka sɛ yɛde asogyafoɔ no kɔ hɔ saa no a ɛmmoa na mmom no nka yɛnhwɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛsi nkonnwa na nka yɛtumi atena ase aka asɛm ma asomdua atumi ayɛ adwuma kɔmɔ saa na musom hu no sɛ ɛno no kwan anka wɔsɛ yɛkɔ no wɔ ho. Exactly, because negotiation is the best option for such an international impasse. But ECOWAS no, I must start with intimidation. First and foremost, just 1 week ultimatum say, old regime number 2. And also therefore across the world, they will not budge because almost say take you over power. And I wish we even suggested one of the window of opportunity that ECOWAS can explore. I mean, now say, Obia ain't me for her. ECOWAS ain't me for her. But say, almost the respect ma be moving in, we share the former emir of Kano, Sanusi Lamido Sanusi, and the Oka and almost be and almost the Nisha. And he say, ECOWAS, they explore that window of opportunity and get some of the Muslim clerics across Africa to form as an ambassador for ECOWAS into this particular matter.
for negotiations to continue. Ebia, Intiasia Beye Juma. Niger itself being predominantly a Muslim country, no. Ebia, Ombetiomo. Mohammed, na obi nso asem kura wo ka kire sese no aban no esu se wo pesika de ayem ponto djuma sika nso ni ho bo se ekopa ye kura bo se no nuru ba bia ye be san de asojafo san akọ afa ne ye kọbọ omo kane ade ke be ya kasa ne ma no nyina no ka hu hia musum hu no sa Ampa sa pepepe na ye ka because ade yes we are all part of ECOWAS and ECOWAS protocols no and no di na kire se bibi ba se na se obia be kan ho aboma unkwa untimi you who okay the chair says that but Ghana betumi are a part of this exercise without committing troops. So what you are saying, we can always be part of this exercise without committing troops because committing troops means that you have to commit resources. And on many occasions, the government has come out to apologize to the people of Ghana and also admit and say the economy is not in the best of shape. And see, what sense does it make there? And yeah, what's that? Of how you move. Now, what's Eddie? Almost 1,000 soldiers. Eddie caught your friend is saying, and the casualty you cannot even predict because Niger for Burkina for Mali for Omonina Akabu, and Tiakoy, Obi Papa, Obi Brother, Obi Niba, and Elki. So that's how when you mean that of what you're for peace. And some of these things sometimes they invite the attention of some of the insurgents in the Sahel region to turn their attack machinery against Ghana. And I don't think we have the capacity to defend ourselves when it happens that way. And until Nanseya na yedi ebikra eku ewo the friend is saying Boku area some of the spillover of some refugees into Ghana, and we are trying to handle it without resources and all that. All these things are issues that we need to consider. Now, say it is not right for us to commit any military project to ECOWAS for this particular exercise. We can proffer ideas, we can proffer suggestions, and all the alternatives are there as part of ECOWAS member, but not to commit troops in this particular time. We are struggling with our economy. Ahmed na obi nso kire se sade Niger ho no si akwakoye sesi anu a ansa na enim sa asrafo beba ba bi na amamu a enkoyie ni ade ni nte be ya enka aban no nso ma nani nko no de ho na niema bi a emama asojafo aba wo manim se bi a obegye tumi na afiri o mampani ne nsam no ka aban no nso hwe no ma nani nko no onyai we no eno nso kakra be ka ne sen and also Papa because we shall abantu go there emba no kwekope. Oh, it's a built-up a friend said it's a built-up process. The citizens of the country are almost senior abinu airtono. One day, they are not almost to me and we want to advise leaders, especially ECOWAS leaders under democratic dispensation, said. If you are a leader of a country under dispensational or constitutional, no, I will say Wofa Manu Enyejuma. Mrana Enyejuma, and the very basic idea Emma who Eban said, people feel insecure and people feel that they are being short-changed using the state machinery. Eban sa na ama before Aba. Before the password, now insecurity about Eluna air, maybe about ever. And some of our leaders have also take note. When so I was there and from ECOWAS for how much you want. Nasa a baby a year near Senya Senegal, those days, oil no. We shall for near oil. We share Watara near oil, yeah, or continue to be the president of Cote d'Ivoire. All these things were going on, and ECOWAS didn't say anything about it. So we expect ECOWAS to be proactive. Coup as we speak, Ghana is a beneficiary of coup. Ghana's first Republican Constitution is a beneficiary of a coup. 1981 now, all is for a coup. Or the BBR to 2 years. Soldier phobia and the attack. But many will never have. Soldier phobia, ECOWAS be. Stand by force be attacked here and Abia and
na anka yantias. And it is very important for us to give negotiation a time. Time is a great healer, as some of the sociologists say. Time is a great healer. And the only thing is that let us begin to engage so that we don't encounter unnecessary casualties in the exercise. Salamu alaikum, Muhammad. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abusia opani ene di enkomoy ye friend no Muhammad na wono na wane semtrofo edi nkita ho edema komok ekuo no omase wo maka nyina no eye tietia ma yensan kɔ ya chibiom na yenkɔhwɛ sɛ yensa bɛka yenuanom ya omakopie mu ewo achim da no a na yemfa kase no embra na wieye abusia eya yoro ho sempa yenua ba sofumame premo ani mu amohwɛ TV no so no Sompa TV adwumayefo na yate asi dwomu a ye danda ye ho a abrafo no so gyina ye nkyɛn no ya kyerɛ sɛ enya asam keto akora yakopie mu ewo achim da ye nkɔ fosuo ne ntini fosuo ho ofosuo be ma ne ntini fosuo ofosuo madwoe so pani papa na wapom te sɛ kama pa ene de moja machire mi nya achim da ahwe mani so ade enya asam keto wa achim da nya asam keto akora ofosuo boye nkomo ifra no pa no a mko gira mu a beka sabri ho te sɛn every anopa nudu na abo nudu apamu na yitu free kumase yano a na yikoduru achimoda eho na yenua ba ohinini adazoa dodo no afre no so fama asantima agina tumi afre na mbisa me ma me dani jaye afimuni na nyankopon adawroma enne na busua no ye nhyehyɛ kɔpɛ ne korabia yenum sika sa yesu ekopiem na yekopiem no na nya asam keto akora de akopɔ twedi ampo ba sɛ ya dom bɛyɛ obi ani hɔ obetumi asia no kwan yɛkɔ ani suo no epete na dawroma ade nyame bɛyɛ no wɔtiwim ema yiyo no ɛkɔ so na me kan magyadeɛ sɛ yɛka sɛ de obata bi apɛsɛ ne ba ebetumi asie no no apɛ ne korabia pade a na maka sɛ ye maami ene ba bia ne sama wo bia n'ani bagye efrisɛ sɛ de obata pɛ bia na maami ɛyɛyɛ enti ene no ye kwadisiye ye kadisiye pa wa kamemu pade a ene yakohie ni so ade sɛ mfonyin ne bi di atwago ɛwɔ Sompa TV no so a Ghana manfo ni wiase manyina behu sɛ adazo asofo maame ene sɛ do siye ne maame yie no ɛya disiye a enya asɛm keto akora na ebra mu kopie mu hɔ adehye no ani bom so no ɔmo ka sɛn ye kopie mu hɔ no sɛ de ne nsuo no esi egugu no sɛ de ye ka no esi kopie hɔ na animunyamfo eta dwumadie wi akyɛ ye kopie mu ekosi Sompa TV Tarawa Media Company anam no nyame ne nukura nim ni na efeye papa ene ye pia so oman ye dubu achi so firi nkran besia ye enti no na tim na koye no se ye ka se ye bodi no ye mitri ne twotwo wuro wo radio nim ene ye kopiem wo achemodan omanfo dodo no a ene bogie so isan se wo mo ye TV no so dada enu ti ye de ene monyam ekota yenua ba na chi ama yiyo no aye kama pa aminsira mo papa yenua be ma oforusuo ni ntiri forusuo na yete ne nkabusua ye ma sofoma mi premier ni ene na busua ni nyina hyeden ene yakɔ yabre watia okwan so jojo abusua ene mo si ha ena nwumere de na se ama mizo ene 5G ya no ni ase wunya bia eno anu no ene na nyanwanwa se bra omkopie mu achim dan na bebere guka anu mu a omode koye mesra oba bia wo bia ya wotemenka no wo kyena no pa bomoden bia sa wo beko manager dan ho ne Dr. Silas ho awahwia overseas ho na wanya no doso po bia ya wo pe wonsa beka bia firi se ensu agugu sei wo de ade wo hia eye mizo ensu omuna ade wo hia eye 5G ensu bow ensu tow awia bow esumu bow han bow mizo no anu obi ade ko mesraw se ensu ogugu okumase sei no babia wontimi mpie kɔtɔ aduane a mesraw sister ne bia no wanye de ehuo no je drinks ne binom na da no ano no ade bɛkye ho de nko a besiesie wo nipa duana gye wo firi wo haw ne amane bia ya wonamu programs bia nso ɔde bɛkɔ ase bia no ɛte wɔ dem yehu sampa wonim krom na sɛ wo nso so wonim WhatsApp anwumere yi wo hwɛ ye no Sompa TV so Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ewo Kumase enu achi Sompa 98.9 ewo bron ena afenso hafo mpotemu sunyane ne mpotemu wo mo so efa kase no bi enu achi enuanom Sompa 90.7 ewo bron epo ye fam tachiman enkranza
ene ne mpɔtamu kuya boachewa sempa yetia ene apam dada no DJ Toast no nyina nso kurakura mu a kaseɛ no nso ɔmo nso ɛfa yɛ onipa yɛ ade a ɔsɛ ayɛyie owura asante yɛ boa Benedict ene yɛ samufoɔ kukuwa akosua somua Libya Boga sofu mame premier ni mame ya Grace ene abusua nyina ɛboa yɛ no akyi nana yawo amankwa anwumire ɔbɛbɔ me chidom systematic ɔbɔ adwuma papa ɔne ne nua Kevin eno akyi yima ene abusuafo nyina ɛboa yɛ ne a ɛkɔ ba gyesi nyina bɛyɛ adwuma no kama ɛde mame yɛfrɛ me nana kwabena kɛse ɔdomfo yɛ adom na wɔde yɛn kwakyɛn ne a wɔkyena nɔpa yɛbɛsan ahyia na deɛ wɔ hɔ bia yɛde abrɛw saa bere deɛ nsuo na gugu enti ba bia yɛ a wonam no ɛyɛ bɔkɔ asomdue bɔkɔ wɔka ne nya na wapake enkoye overtaking bia sebi eho eni mfasoɔ efiri sɛ nsuo no agugu ama ewiemu ayɛ nwunu mesrawo ma wani na hɔ enkotwa bi na wotwa bi a ɛbɛte wani so ɛte wani so a onkasem bɛhyehyew ho na wɔn sɛ sabi wɔde nsɛm a mfasoɔ bia ni so anwumre yi yɛmfa onsia na yɛmfa yɛn aso nyinaa ɛma awurade yɛkɔ na